Kenyase no ha penfo no zo ha Kenyase penfo no bobu di fa fie mo bobu ni ka tentro Otumfuo Ocho no so bodu ko ni ala to aso Nana every ni fa hene. Every year ni fa hene. Every year. Nana every year. Every year. Ai. Kofi every year. Kofi every year. What would you go with him? Every year ni fa hene. Bata nana aswa boni achame hene. Aswa boni achame hene. Nana opare ado jasene Ano parado jasene Nana Kwame hinimentia apia hene bilkum hene Dino se Nana Kwame hinimentia apia hene bilkum hene Mabio Eja buzo penasa wa kama penifo no Kuna so for the commencer Nana Otumfuo fie kronte himi Otumfuo fie kronte himi Otumfuo fie Odo to so Nana opokwanchi boss ya ku achame hene Kenyase No2 Chame na bosi amienu Mina bia chame hene Odo to so bibi abewe William Sabebe Chiame ampuma. Edebe ampuma. Chiame ampuma. Edebe ampuma za ampuma. Yawo. Yawo ampuma. Yo. Ana penifo no hadio na ka biu. Nana Frebia akwasi kwa hin ejo ato hin Asa penifo ni dina no Alba bu penifo wana ya tu chobudi de se Ada Ada bebu Ache Ya sema ni siasa muma hoje bi wa. Ba wonim se president Muma hoje bi. Kenyase Number 2 is Otumfuo back in data meeting. Adama, that's where Kenyase No2 Traditional Council. Na Adama, they address in our account PO Box 34, Kenyase No2 BA region, Ghana, West Africa. On the bankers account. Reference number near K2TC
2026/30, 7th July 2026. Brother, my back in kind of Brofokakra, area was under Yachima Bachi. Was the bestowment of Nana Ekia Tinkwama II, Queen Mother of Ahafo Kenyase No2. I, Kwabena Nsia Oman, hene of Ahafo Kenyase No2, write to formally bring to your notice the bestowment of Nana Ekia Tinkwama II of Ahafo Kenyase No2. This action is emailed by gross insubordination and breach of customary protocols. The specific details of her offenses are as follows. 1. The Queen Mother, without my authorization and the Traditional Council, sells lands in the traditional area. 2. The Queen Mother, without my authorization and that of the Traditional Council, signs on the Traditional Council letterheads to issue executive decisions. 3. The Queen Mother, by her own authority, bestowed the leader of the main body of the army, hene, and the palace key bearer, hene, by slaughtering sheep at their houses and declaring it on radio and at funeral gatherings in Kenyase No2. 4. The Queen Mother resells duly acquired lands by collecting additional monies from landowners before any project can be done on the land. 5. The Queen Mother has land guards in the traditional area. 6. The Queen Mother has taken over funeral and burial duties from a duly appointed sub-chief and is currently being handled by her brother-in-law, which is causing confusion in the traditional area as to who they go to for burial plots. 7. The Queen Mother, without my authority and my sub-chief's consultation, appoints sub-queen mothers in the traditional area, and on one of the occasions, I sent one of my linguists to inform her to suspend the ceremony and go through the due process, which resulted in brutal insults from her. She still went ahead with the appointment. 8. The Queen Mother does not attend any traditional council meeting and punishes any sub-queen who attends these meetings without her authority by letting them kneel for longer hours or destooling them. 9. There are also voice recordings of the Queen Mother insulting the sub-chiefs of Ahafo Kenyase No2, calling them thieves, morons, among other names. There are other video recordings as well, which both the Queen's elder sister and Queen's elder sister's son insulted my wife and I. On the last Akweside, the Queen Mother, together with her elder sister and brother, stood in the midst of all the chiefs, of the sub-chiefs at the palace, insulting my authority as Oman hene and the authority of the Traditional Council. 10. The Queen Mother has continuously disregarded traditional authority by refusing to appear before the Kenyase No2 Traditional Council and her family elders, despite several summons. In light of these suits, which sabotaged the tranquility for a quiet environment, solidarity and customary traditions of Ahafo Kenyase No2 and the Great Kingdom, I humbly write to inform Your Majesty and the esteemed Asantemai Council that Nana Ekia Tinkwama II no longer serves as the Ahafo Kenyase No2 Traditional Council. I remain Your Majesty's humble dependent, Kwabena Nsia Oman, hene of Kenyase No2. We are na krata ni nyina ni nkyeremu ene se Nana Kwabena Nsia Oman, hene of Kenyase No2 ese watu nehema Nana Ekia Tinkwama a otoso mienu ne maame abie so na ose eniamo ho nsem ene sebe amane a sebe Nana hema egusu no eno na wakeka ni nyina bom a eno so amane nyina so a ode etu Nana ne maame afiri akonya no so na ose kwadu edikan a ode bo ne maame ne se ne maame sebe emo na mane anase eba asase ton a ne maame eton asase ebra omo na mane anase omo Traditional Council no so amane ose
sɛbe Kenyase No2 krataa ya sɛbe letterhead ɛwɔ so ya me kasa free sui ya ɔman hene na wɔsɛ sɛbe nka ɔno gyitum sɛ ɔno na ɛsan no ɔkyerɛ mu sɛ ne maame etimi sign krataa ɛde ne nsa hyɛ krataa n'ase ɛma sɛbe ɔde ne nsɛm sɛbe anaasɛ ɔka dwumadi amanfoɔ endi ɛnneɛma yɛ tumi a wɔsɛ nka traditional council no na ɛyɛ no na ne maame afa saa dwumadi no abɔ ne bo ɔsɛ ne maame etu adɔntenhene ɛne nsafoahene ɔno ade ne pɛ ɔno ade tumi so etu adɔntenhene ne nsafoahene ɛma otwa adwan ɛma ɔde bi ɛkɔ ɔmo efie ɛma ɔsan ɛkɔ radio so ɛne ayi ase nyinaa akɔbɔ amaneɛ sɛ ampa watu adɔntenhene ɛne nsafoahene ɔsɛ sɛbe nsase a yɛdi kan ɛde ama amanfoɔ sɛ ɔmo mfa ndi dwuma no ne maame baeɛ so ne maame so ɛde ama amanfoɔ ama sɛbe ne maame nsa gye nsa foforɔ efiri amanfoɔ hɔ no ɔsɛ ne maame ɛwɔ sɛbe deɛ nɛɛmafoɔ yɛfrɛ no langasi mɛma akɛtiakɛti a sɛbe ɔmo abɛti wɔ so yi ɛno bi na ne maame ɛde ɛnam ɛwɔ Kenyase No2 ɔsɛ ne maame agye ayie ɛne sɛbe ayie abɔ so ɛwɔ hɔ ama sɛbe ne nua na ne nua baa kunu ɛna sɛbe ɔde saa dwumadie no ama na ɔno na ɛhwɛ ayie yɛ nsɛm so ɛwɔ Kenyase No2 ama sɛbe ɛne Kenyase No2 ɛnhyehyɛeɛ na ɛwɔ hɔ nom no sɛbe ɛbɔ abira so obi kɔpɛ baabi asie na mu a na baabi a wɔsɔ kɔ no ɛnam sɛ ne maame ɛde ama ne nua baa kunu ne nti no ɔno na amanfoɔ so kɔ no na ɛde pinkyɛn ɛɛba ɔsɛ ne maame sɛbe ɛde ɔno ani tumi nso esisi ahema ɛne ne maame de ɔno ani pɛ esisi ahema ɛwɔ Kenyase No2 ɔsi edurubere bi koraa no ɔsoma na kyeame sɛ ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔ ka nkyɛn ne maame sɛ onni saa tumi ne sɛ ɔde yɛ saa adeɛ no nanso ne maame sɛbe nsɛm a ne maame ka kyerɛ ɔmo no na ɛnyɛ nsɛm a ɛfata ɛma ɔtɔkɔɔ so edi saa adwuma no a na ɔredi no ne kɔ adua na ɛtɔ so ɛnwɔtwe ɔsɛ ne maame ɛmma traditional council meeting na sɛbe ɔbaa panyin biara anaasɛ ɔhemaa bi a ɔwɔ Kenyase a wɔbɛba traditional council meeting no ɔbaa na sɛbe ne maame sɛbe ɔbɛpa ne hyew ɔbɛtwe w'aso ebi mu wɔ hɔ koraa ɔmo gu nkotodwe wɔ n'anim ɛbrɛ tenten ɔsɛ ne kɔ edu ɛtɔ so nkono a na ɔkyerɛ mu ne sɛ ɔsɛ kasafidie a sɛbi yɛtwe ani gu so yi ɔwɔ bi ɛwɔ hɔnom a ɔde bɛdi adanse a ne maame ɛfrɛ ahemfo a ɔmo wɔ Kenyase sɛ sɛbi ɔmo yɛ akorɔmfoɔ ɛna sɛbi ɔmo adwene mu so ɛha na ɔsan wɔ video so ɛwɔ hɔnom a sɛbi ne maame enua panyin ɛne ne nua panyin ɛba ya na sɛbi ɔmo di ɔno ɔmanhene Kwabena Nsia oyere ɛne ɔno ankasa ne mu atam ɔsɛ akwasideɛ a na etwa toɔ ansa na ɔyɛ saa krataa yi na ne maame ɛne ne nua baa ɛne onua bɛrima egyina mpanyinfoɔ n'anim mpanyinfoɔ mo Kenyase No2 anim ɛma sɛbi na ne manhene tumi no ɛne traditional council ne tumi no sɛbi na ogu n'anim tia Otumfuo akyame ne kɔ adu ɔde twa toɔ ɔsɛ sɛbi tumi a ɛwɔ Kenyase No2 a sɛbi tumi a ɛwɔ ɔno ɔmanhene hɔ nom no sɛbi ne maame afa saa tumi ne nyinaa abɔ ne bo na mpo ɔno ɔmanhene Kwabena Nsia oto ne nsa frɛ no mpo na ne maame se ɔma ɛne mpanyinfoɔ n'anim otwa hyia na ɔfrɛ
mpanyinfo tena ase abusua tena ase na traditional council ne tena ase na oto nsa frɛ ne maame a ne maame se ɔmma ɔse saa kwa eduwe nyina no akeka abom ama sɛbe ɔde bɛtu yɛ wura anim sɛ ɛno ɛna wɔde gyina so a sɛbe ɔso watu ne maame afiri akonya no so wura wada ama na deɛ ɔman hene Kwabena Nsia abebio ɛde ɛto yɛ nim. So one natural glata here, I think I'm saying now one natural. Glata no, you na me sure say, maame no wo mumi oye bibia oye by force. Ya je say, oye ni tumi ena ye bi ma wo Kenyase no betu. Eti no maame no bibia ye be ye ni trano ya ka je na obuaye. Obuaye eti se ya da se na da sa gura no. Ya je say, ya me na me hwe so bi. Oyi ba na je ya bibia won wo ye. Ya o ma me ye. Eti na asem ho no. I don't say so man the chocolate. So no the kind you don't be. ATI. And for no come. So Kodwa. So don't come out to money san what wrong. To for chawe. Munina Toma Amma David And now Wadaroma Otumfuo Olutumodim Otumfuo Pepacho or the 2 year no matter what chose Katano Pepacho Wadaroma na ebusuafo no e wo decision no it was as someone saw Olutumodim now fast for Chokata the 2 year Achamene Otumfuo Otumfuo achami pacho or 2 year Commando Toswa Otumfuo achami Wadaroma just say imra sa se see am my surgery na the hospital into their course man take one sen opim say Ocho Kata no dio let me at the hospital because chest Otumfuo achami Wadaroma me dey power and cry. Eti the man wo mo twen dey na me no mbo mama dey. Omo bande so operation. Mira Germany, continue. We were Kenyans and when we continue Ahafo Kenyase No2. The team wants some time. We are here continue. The team wants some time. Obiam for Nifa Benkum de Zozi Obi frame and Omu frame. Obiam frame. Obiam minimum. Alright, Chami. Who chance and some of Rebecca? Why? Ibasumati, Yasi. Alright, Chami. Who's all the Buseni, come with us for why? Papacho, Menso, Krata, no, Nami Nimubi, Musuman Tibi. Yo, Swasa. Otumfuo Chami. Or the 2 year name. I don't know. Otumfuo Chami. Papacho, na mesu me ye Chami adwuma be. A Chami ni ga mu na why? Chanjo do na wo hobi na kata na bae. Dey come in here. Papacho na me wo hobi. Mo ogede tuma no mo plus man chokata. Papacho ana. Maru bebu. Pelvono the Chami come ela ponti ne ena jase hene. Wana se bi usubu kata no hobi. Adoma. Okay na no mo chokata na. So umame sabi otin sabi wudina ona mu so hima no aye de wo yi wo fanya ho mo do kwa atu
pa sabe kodu no mo no o ti twa so twa na o tu na de so asa tamade chocolate na mentia se mo yi mentia secretary o tro yi o ma no fa tu na nim so wa yewe sabe na amen ai me na amen yi na ma o yi na amen na o fa sa de no tu na nim e ma so je tu so ni tu mu na o chocolate aso tu na de so ya dia to na nim ama ene ma e so wo ya no bra no odo a je di tumi ene de ye bibia oba wanim ba me wa ama ya ke tu pro no o tu o bu agura o bu ahun bibia agura ya je ho an se bo e di za sem bia ba le je de ka je ma o mu a na je ka sem na ba ya mi a me na ya se be ka ho a se e di za na se me ti Etie. Joe. Etie. Ja. Konechino. Lama. Se watu wedim. Se oba. Se sabe nsema oyina ma de kukata so de to de so. Na yero me busa na sem dada. Na se so ofro wa wo ma. Panyifo nyina so sabe obi nyina so de omo mas o ye omo masem. Kunti ne da se ne na chabe kumai ka ho bi na so de wo be ti me fa ka nyina de obuse omo ma so o chocolate no na from council wa o ma o ba tu so na yi o ye de ope ti me umre ti sa na ti sa Otumfuo achiame ani die mbeti ama na to ye wura se ensama wo ka enim na edi nkan wo se bi memu no enya sa na tie emra me ba edimiti akonya so o sheda se dadane so o de mbeba be kire achiame ti samre no so na mete be kwai edi pa emra ne so ma me frɛ me ba se nana wada uruma eda wo de share na so nti achiame wa wo so de me be ko o ka kire me se minya abotere ampa minya abotere me wa na me wo fayere efrɛ me ofrɛ me o se me na yere se me na yere panya ba Kenyase na me ni adihie ni bi akohia no ensema ya kan nyina wate yese ye mane mfa na na free man se bi ye mane mfa efia otin me na yere kra na minim ne da ti wase je se ye be pa ne chew me free be bye bye eni adihie ni bi ekoi se ye ko pa ne chew yakọ na me bate ho asema ne ready to ye nim ne se yakọ akọkika ne ho nsem amanate enti se obepena ma okunu e de ma be kire achiame a ade se egu nkotodwe wananim e pa ne chew na ampa nso ade hia ne ye nyina ye gogu nkotodwe wananim pa ne chew ewie ya wo se ye hu kwan abepa ne chew dia obema ne kunu kwan na wade ma be kire achiame yakopa ni chew buada efiada ena meba ede me be kire achiame anso wa ewoma na ne yire ene ma yaka na de enti one me yaka ni meba frɛ me se me na oni mini nkomo me tru ho no eti so wa ka kire ne yire se wono de obedi aboro na se daachi wani ho a abusunya ne ebehu se wadi aboro nti ade achi ye ana odi paper e ma me se men sign na nko de yese o pentama tu kwan enti men sign am se nana we de bisero twen na men kan mu ansa me kan krata ni ma na watwere mu se edan no o de ma ne yere ti me ka che ne se nana enya ade a metimi afiri me nana no machi sanse abusuampani wo ho abesan krata amam o se die nti na mse se bio wacha wo yere mu fie ewo kumase mansan bi ade nti na Kenyase die nku ade o se me mesan nti mesan a enye yie ho no ne yere ne me yaka me kwa abichia na onyiso ema me baka kire me se menko ntutu su ja senyene ho na me mfa nkoto ne nim se me ba ese o meka mene ne yere ntamasem
me de kwato ntotro so ja ase hene nim obeka asem no na yere se je se me patano nkuko mienu osua crate mienu bitua man anso wa me kwana me sa chia na onye so e ma me baka kire me se na yere se obeka sa me ho a ade se me bu nkotodwe wa ne yere nim e pa ne chewo ampa me bu nkotodwe wa ne yere nim e pa ne chewo o ka kire me se ohene yere ene ohema man ne wotumi na ene ono ohene yere wa kire se o wotumi sinema eniama koswa na adonte hene ene nsafo ahene ira chami wadawuna baby amete no echi pe na ye ban na mete se obi pa enua ti mesoma mechinya me so won kohwe de nipa ne ye no on friend mami ko na ye oba na be ma ne ebu nua no oba ne ba ye no se nananum bi ene de wa abo ne pa se omu ban ni mu enua na me se de bi enya amansen nyina de anti mesere no e bi kura na me ba oni mu bibia ti o ma mi nkoyi na sutire ansana watu wane duma nso woni hu bia watu wane duma nso anche me wo wana adonten hene ne nsafo ahene e ba amanim adonten hene ba ya obeka setia me pa ka che me se tumi be na me wo so wono de aduma ma obi a me kwa ka che nipa ne se onyai de wo ye sabi asema wo twa o kan di twa to ne se me ma adwene mu be ka me ansana me firi ase ti me ko se me ko bo me ba amane me ko na adonten hene ene nsafo ahene edikan wo ho me de asem ne to me ba nim se de na panima o ma be yemini an ka hwe de o ka kire me ne se ohima akofie abufuo wo gwanfre wo ma nka bibia sabi o ma hene apanima encha nkire me ana makotwa ni sudan se matuna de so na wase matuna de so ni dabia nso mu ba hifi sese na adonten hene o yare o hyede munti ontimi ma nsafo ahene dabia otifie ho bira wadawroma bira chiam wadawroma ensa sesama wo kan sabi mintimi mfa mepe sami ko ye bibi wa abra minyi meba asutire yebura eboda na eniema kakra bi mekwagigi bi ma eyeka ti yewie na ono ane ba etifi hene ka kire me se na ego mfie miensa de ni monti sika wo de bai na wo ma me bi da obeka kire me se o papa se sika won fa ma mi nyina waboa no gu ho me ya no wo hwe se mekwa da atoa na mabepa me chew na wadi sika no bi ama me ana me se sika ye na nanu nyina sika o se sa no papa ka nti sa no enu ane me nkasa na ne ma efri akwantium e ba so mu besiesie yentem ene wa mahini so hene o mu beka asem no se bi sika ye wo ho no kwaboa no ntimi ye ka bi ya o de be ma me ye bi na me ame ko me ba ho se nana we de bo sha na wo sha me no e na ma ba se me beje o ka cha me se we de o sere me ne yera fesika no ti me ka cha nzana na ti kai ba umu ya ene nka wo de ma registrar na nka wo de atom account mama me sanza mo chere kakra e wo ho o se registrar ne yere e ba ko na ne yere friend registrar no what wa o mu kan kasa ono so onte enti no registrar ebetimi aka kire ne yere se wa mani sika e dia mame ne yere ebube funu na mse nana me asika e wa mame nti sesei e die e na menye e wa na me ba e ka kire me se ya honso ya wo bi a ya friend resettlement ni month ekotu o ma se bi onwo roketu amu ba na o ma de asase na o ma besi adan ama wo mu wo ho ti me ba ka kire me se Lord ho no animu ho nyina da ho as obi pe container e bi esi ba bi se obeton ade a me wo ho kwan se me de emani pakro se ba ya menya sika kakra na e ka me de no me de akoyi afiri ho ti me mane ti ase se bi
na owa apenima a wani wo mu eson yamfa nto wo manim na adanse yemram oka kire me se ono na oye oman hene omunyina ahye na se enti so oka asama enya afi na ono de kwa akoto obi anim na menkope de shebrantie na nipa ni mi animu no onya sa e ma me bisa ni se nana de mi koye mi ntimi nkosan nti ya baye ne dan oka kire me se eno die enyo ono kra na esan de ye container no assembly ho no o mana eye bibia ti me kofa de shebrantie ne ko me ba ho adansi nti ka kire ne se mesere no asama ba ka kire me no onka wo de shebrantie nani sanse ono na wo kwagina aye bibia o kan di se de me kan aye ya ana ye da na se efa langas nsem sabi minte langas me ba ka kire me se ne ba etipi hene abrosan ya wasi wo Kenyase ono a oye man hene kura onsi bi etipi hin so ne twitwa plot eton na okotwa edua oba Kenyase a ode ba akopɛ hu sika ene ma no na ebi wo ha ne ba no akoye ne stamp a wotimi di si krata ani so na ne signature nso no ne ba no asua ye registrar ono nso etimi sign ne yere enso timi sign enti ensanse ne bi wo ha woni mu hwe wo ba no ma toto ne mrada na wakɔ sign na oksa ka sa ko mu hene krata mi esan enti beji oya se ne be ba ye se me ma de shebrantie enko ensase a se ba bia ye dua obi besi dan ana se nipa na twa blocks ana water foundation na chese ya obi aton ama no a ye foforo na saafo ni nyina omunfa omunkrata emra ti de shebrantie no so kwa me ma hin kwa omu ekita bichiniye omu wo moto na odi wo matena so odi de shebrantie na tena so na omu akohwehwe me wa metia ni se police commander afre me se etipi hene me na na yere akwamu hene e de me bedin afre ni se omra obaaya o maka che commander se makote langas inti baby ami wo bia on hwehwe me nchemi tamren so yebra bo dwama ye ba na me ka chense me ba Kenyase a me ba be yi mano ti eda me ye se me kwa no musa de krata afoforo e ba ye na me ko ayo mu kire mu se de mi kire mu ya ma me ko ka kire mu enti sa minti langas ayebra pra ka ho asem se bi meti we sika babra wo ma me nti dia na me di ko tua langas na te no dia na me di ko tua mu ka me ko kire mu assembly ho e ma ye frɛ town planning officer obai e be ka say me back the letter aba say ontimi nsan bio nam so oki ene sesa na ti a ensese mo nso mu komuram e ko twa ensase bia ti bibisa ni say afi be mu no wode bae o se afi ne die ne refi na emum krata an e da ho ti DC ka kire me say o se e wo hɔ a ye wie bibia mensoma na omumra onu DC ho DC eni animu na omunkwaje krata an na menhwe adansi enti nipa ne koi nsan ka bibia asase bi da ho na ye ho nso no omumuton Kenyase nsase etipi hene eye meba ne ba no oton obi apesima ka hene eye ne ba ono nso ton obi registrar oton obi town planning officer ono nso ton obi na yere enso timi ton obi na ni nyina mu no abamu nyina nso ni mu bi ana omuton enti me catch there town planning officer say any free na ekon omu ntwa bibia ti asase bi da ho na town planning officer ekoton ye edi nka wo say chatuchi kata ne dia na msi wo say chatuchi kata dia eni na enkrata abo hu
ti o ma mi hu krata di adanse ye se eye ne dia kwa fa bibia ma ye mete ya ne se kwa kwotwitwa aton ema me frɛ omo kɔtɔn ye ni bi ɔka kyerɛ mu sɛ mete na me bisa mo asɛm a omo nka sɛ emfie nsia nie ti ba ko ba mani ma me bisa ne sɛ ɔtɔ ne sɛ ɔka ye no nam so mo sɛ utwa ntro na emfie nsia ni no Kenya ase asase na ye tɔn ne sɛ ɛnenne ye tɔn ne sɛ ana ɔka no kra kyerɛ me sɛ town planning officer ɛne sɛ ɔba onkasa ankyerɛ me am sɛ ne omunkwaji omusika sanse wose me bantimi nsan dia ene wan na ekosan obi anso ne obetimi asan omukɔso omukwaji sika na ose omumfa me court omso omunto bibia free me ho na omode ma court enu achi ibra na dawo me ibra chia me dawo ma sɛ dia me din kan sɛ ni months ema yesika royalties na yere ana chesika no etimi di mfie mienu ko mfie miensa na mensa kan sika ni bi protocol so ba sabi mente ho asem akwamunyene so na besi na waton ama ye ni months e wo pe aduma ye contract okọ no akọ register wa ben ya ma wo krata o di akose wo ko pe aduma bebe di akunya mitu ho na mo tutu na enye bi ti da ko me ko sa mre na panipa wo ho no ye buroni me ko ne woni ni ko di nkomo se ma bada ma be di akunya me be di a mo se aduma ni ho o se me ba ne yire ba ne ho e ma ne yire na be kasa ye se onsi hima ampa da me ba yi mi kire ye wa mo bo amane na me se me ka kire ne se me sere no me pese ni months mpanifo me kwachia wo mu na wo mu home ana se wo no abefre registrar of registrar ma na the letter boy e ma wo di hu aye e bai e dani tiri na me kwa no aka kire na nanom se obi anhwe no wani machi ti me nko ana me koye e je se edi adanse ye se o se woni hima e ye no kore ira chia me wadawroma ye wo nkonya bi wo ho a sabi ensesi ye bobi me ba agobo sa nkonya ni nyina maka me ne na chedem aka sabi de maka kra no enye no na ode ye aduma na akonya so da abusia bi mu na nipa no efri ma na wonu akwa akoyi akonya na efri fie ho wanfa ma ne ba no ode ama nipa foforo nifa akonya da abusia bi mu me ba waje an wadi ama onu ane ba onua na ya ne ba pani ni fa hini timi tena pakem onua tena sekom ni fa hini ehye sika mpaboa e ho mfonyi nyina e wa ha ne ba ana ya sana hene onua ba na ya ne ba pani ne ba ye apesemaka hene onua ba ana ya ne ba pani ya wa tipi hene ya wo hia wo hene ya wo chidom hene ya wa champem hene ina na bi wo Kenya ase ensafo ahene ya wo bi wo Kenya ase sumankwa ahene ya wo bi wo Kenya ase me ne me ba kan wantie da to ahene da abusua bi mu me ba ayi afri sa abusua nim e de akoma di pa foforo na ba bi a me ba e ka se ye ti ni month adagba apata ma ye wo ho e ho na community center enso wo na community center ne mo asem me ko me ba ho ne ko ka se nana ba bi a ye sabi obi ba ye no ope ba bi aye ne hu yi a ebi ni ho egu ye na ye ni mase entisika omojeje no ka ye ntimi ye betime de aye bibi ama me ba ka kire me se sika ne kura wonim se di omusi ye sika no na edi nkan ne ba sana ahene ana na jiji sika no sana ahene tu kan otu kan na yere de ma pongonsi ohene e free pongonsi ohene so ana ba etia
hene ti me ba ka kyerɛ me sɛ me ma de hye brantie ni bi enkom safo hene ho na won ko bisa no die sika no ode ye ene sika wanya eda ho bitu ade hye brantie bi ekɔ safo hene ho ɔka kyerɛ wo mu sɛ sika no ɔkyɛ mu miensa ɔno safo hene ne de ba ho sabi sana hene a watu kwan a woni hakora no ɔde bitu na account no na me na na yere nso de ba ho ɔmo bisa ne sɛ sɛn na wanya ɛda futuo mu ɔka kyerɛ mu sɛ bibia enam me bɛbɔ me ba amane no wɔ sɛ me fa me na nsi fom na mintimi nya na center hɔ no stores ɛwɔ center n'anim no na yere na ɛdi hu sika di ɔna ɛdi ama ahe ɔdi hu sika ti me ka kyerɛ me ba sɛ ɛne me dedia na sɛ sika ni duru baabi a na yakɔ ni month no ma so yasene ama etimi nka center ne kra no yembubu na yensi ne foforo na nka me de me bedin yetimi si a na me de me bedin atoso ɔka kyerɛ me sɛ ne yere te saa asɛm na me de me din kɔto so a ɔbɛha me ɔbɛha no ɔbɛha me ba enti sɛ yetimi yɛ bia memfa ɔmaame din na ɔmaame nso de na yɛ ate nkwama memfa ɔmaame din ɛnto so sɛ bɛyɛ a ani ɛma ho ɛna me sɛ mate ti me bisa ne sɛ sese o pesa me jeje ɛkwan bɛn ɛna memfa so ɔka kyerɛ me sɛ menya announcement sɛ ayi ase a yɛnya announcement na FM station so ɛwɔ hɔ sɛ bɛyɛ akoro no ɔmu bɛte sese nyɛ nsafo ahene na agigi sika ni bio ti me bisa ne sɛ na ɛne na ɛno nso memfa nhyɛ behye brantie nsa ɔka kyerɛ me sɛ ade hye no mbɛba abɛha ma adwensan sɛ ɛyɛ sika nti no we bɛba so wɔpɛ enti no ɛhyɛ aseɛ ne deɛ mea me ngege na meni Kenya ase a ma do obi di ahyɛ ne nsa ɛna me se me da nasa ti emra a me gege ya no ma kɔ bie foto a me de sika ni nyinaa etum na me kɔ me ba kumase na abusua bi de hye afiri ama ɔmo frɛm na nso me tomato book kɛse a me twere bibia egum abusua na ɛbɛba amane ne din wu na ma twere date ɛne sika yagye no na ma twere ni nyinaa ansana yɛde akɔ bank a ne nyinaa yɛ adanseɛ ti emra na mini hɔ no ɔmo bɛsi mi sister so ana ɔyɛ sɛ ɛne okunu mfa krataa no na ɔntwere ti ɔtwere bia no abɔ mama ne no ɔde sika no akɔto bank ɛno na ɛkɔ so a bi ba kyia me wadawroma traditional council ni month adom yɛ o mama yɛ bas mienu ni sɛ yɛwura bɛbɔdwa na mɛba bi yɛ ba a wɔse obiara mfa dɔm emra na nanom a ɛwɔ ha bebree di adanseɛ sɛ meba a menko a na meba ekoduru sɛ mɛba na maba abɛsom a kaa no yɛmfa ma me edi nkan na yɛ na ahema ne mfie num a yɛdi yɛ meyɛ sɛ me ma mpanimfoɔ ɛmɛka me ho na yɛmɛsom atipi hene sɛ sika ni hɔ a wɔn de bɛtɔ petrol agu kaa ne mu tini ame pɛ besia ɛna me kɔpɛ kaa ɛde ma mpanimfoɔ no ɛbae yɛbɛbɔ dwa ne sɛ mɛnyɛ sika amfa kaa ma mpanimfoɔ no ama na menkuma ɛna meba kaas mienu ɛne yɛwɔ baako ketewa ewom ɛno na ne yere ɛde yɛ na afuo kɛse ewom ne yere na tikuo ɛno na sɛni kuo no obi mu kaa kɛseɛ no ɛna ɔmo de kɔ nkae nananom yaw emra yɛ di nanam ampɔn yɛyɛ ne dɔte yie saa da na me nana me ba yere ɛse na asi bi afiri ɔde nananom tena aka anim ɛkɔ nananom bi ɛtena aka anim kɔ ayie no ɛno nso menko ana mekɔ ayie no mekɔ na mekɔ hu sɛ gyaase aba wo no nso to na kyea me ɛwɔ hɔ bi
se bibi ni kra na eye Kenyase na mekwa ade se me fa taxi samra na minika me fa taxi na me dia committee enya dia aka no me sakura eka na me dia ko baabi akwaside chairman sana akwaside ya ebe because me ko gunsa idru mi nkonya dan anim na ya packing niema ya hihye niema egu nkonya dan anim ti me yasa me ba pini me nkonya dan a yagu edan nani nkonya dan nani ti me wura ho me ne me chia me na ko ye me wura ho ko hwe se de asi wo me kwa ni apeti piti moja e wo ho me yasa me ko ba me ba mani a me hira ma me kwanya mama ko ba na mani me sai me chi se adansi enti sabra no so a me ko ye man ko to na na bia wo na na no wo me ba omune ne wo ne so ho wo ne ho ti adansi enti me ko se ne be ko fa fun na de ayo wa ni mu ho no ma de ku fun ne so na aye adansi ama me emra me ko ba ye no na beto se kontihini etibo ana mte na de nkwa na wa na se ne yere na ama ne kwan ama na ankoso gobi ana mte ya ne nana mesrew adansi enti me pesa wode wani ebe hwa ade ma me na me nso me ba ne yere ama me kwan ama ma ankobo na manie ti me ne me chinya me ko na me ko hwese bia nkonya dan ni no omfa bibia free wa emra me duru na me ba chinya me ba ogina ho ogita sekan a moja ewo ho bibisa nse dia na wo pe wo me nkonya dan ma o ka kire me se tumi dan na me wo se me di bebisa ne sa asem chinya me ya dansini ti me ko ana ya konya nso sebi wo son wo ho na afa obi ti me wo na enkraba se oso obehia me na me ko me kwa no se ade na asi no konya dan na yabu ani no enya abonten sofo ene be ye na emom eye fie ha ya nipa ene be ye sa ansiyo ti me kwa le na kontie ene me dance ni bituka ana me ko me ne me chinya me mira chinya me wada wuruma me ba ne mpanyimfo kaseti ya me na me beba na mania onfie me ebi nkan na ye anatahene na ya kwaside me ko se mi ko dia de na anatahene ne phone obi friend ne phone na eye dede na odi apie opie sa prensa ti dia ka son prensa opie ba na mtia na nka we de nka mesra o se ene ya de yi die fa wo phone ne to silent se ba ya obi fra aya wo kogunsuo no obi ehu die ntia wo pie anantahene ka kire me se tumi ben na me wo se me ka sa asem kire ni kontinue ka kire me se ompa me chew oso odi chew pa bia de mame kontinue pie ko fra me ba o ka kire ni se anantahene se ompa chew a onyan kwa mpa chew to so ye adontene nsafo a me din kan kai bia to so so ye onu ane ba apesima ka hene bira chia me bebe di akonya me ba ma mi nya ne tie se bia bonsem eye ema ensem nti maba no me hwe bia bonsem na menka me ka na se nipa na obo bia na de obedi fo no me ji sika menje odwan ka ho ana me se mate ti me biso ebre bia na me di asem me wo wa na me hu se ne ba apesima ka hene waba ho me ba na nim so obi na de na dwa atoa akosi ni so me ka asem na me da asem pama e ma pa nimfo a no apeda me nsa na akasa bi sa nti ebena da bia na me nso me tena se ebena da bia na oba afa kire dia me ti yan so de midin e jiji sika na mka che nse e ba sa me na wugu mani mase ti me ma chia me bo na mane se e free na ekọ me hia no wo me hobio ko ya no ko bo o papa mane se asem sei ana maka afi
deɛ mɛtia ne sɛ meba se deɛ abɔ nsɛm a meka wakye deɛ ma sumankwa ahene ɛne ne ma sɛ ɔmu nka nsɛm no tida kɔmɔa na sumankwa ahene ɔkasaayɛ ɛde maa no wɔ WhatsApp phone so asɛm a ɔbɛka ne sɛ ɔno yɛ ɔbrempɔn na ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtena se sɛ me ɔbaa panyin me nsɔre mfirisi ne kɔn so mekɔbɔɔ me ba amaneɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛhwɛ asɛm no ka mekɔɔe ɔfrɛ me sɛ watena ase nti memmra mekɔɔe a na ɔka kyerɛ me sɛ wayi asɛm no ma akwamu hene atipin hene ɛna mawerɛ hene sɛ ɔmu na ɛnka asɛm no mekɔtena mu ɛma ɔmu ka asɛm no nyinaa na deɛ nka m'anim ne sɛ sɛbi adehyeɛ ɛbɛhia me koraa sɛ ɔmu ne me wɔ nsankayɛ bi a ɛbɛfa abusuapanyin so na nka ɔmu afrɛ me deɛ mete ya ne sɛ abusuafoɔ no ne nananom akɔhyia abɔ me kwaadu akyerɛ wɔ mu sɛ abusuafoɔ no bi sɛ memu wɔ mu na ɛyɛ buro ne etwa mu yi me nanamo ka akyerɛ ne ba baako ɔfrɛ me sɛ ɔfrɛ abusuafoɔ no bi sɛ yɛ nyinaa yɛnyɛ baako a abusua yɛ ayɛ me dɔm ne sɛ me ba Kenyase a ɛwɔ sɛ mekɔ busuani biara fie na mekɔkyia no mebɛdi akonya nso na mema me nua baa me ba Kenyase a mama na bɔbɔ abusua amaneɛ sɛ maba biara ni hɔ ɔbaa sɛ ɔbɛkyia me anaasɛ ɔbɛma makɔ aba nti nikyae ebi nso sɛ me ba Kenyase na mete kaa mu a ɛwɔ sɛ mehu wɔ mu a baabi a wɔn kɔ no memfa wɔn ntina kaa ni na menkɔsi wɔ mu enti ɛyɛ saa na ɛkɔ so ama adehyeɛ ɛmfa buo ɛma me nana napanima no ɛnso mfa buo ɛma me ɛwɔ mu wɔ se meba se sɛ ɔfrɛ ma mpanimfoɔ a na maka sɛ metu wɔ ma deɛ so menyɛ bi da ɛmmerɛ a ne yere panyin afiri mu meba wanse mayie me ma no ɛna bɛsie mayie nti ɔmu saa baa me naa so sɛ ɔmu maame agya adeɛ ɛyɛ fiada ɔmu bɛsrɛ me sɛ mebɛtena mu ma wɔ mu nti mekɔe na meba ne yere ɛde ne pɛ ɛkɔyiyi ma mpanimfoɔ no bi sɛ mebɛgya adeɛ a wɔkɔkyerɛ no ɔmu ni akyiri ɔamɔ mamaneɛ ma mpanimfoɔ no nso ammɔ mamaneɛ ɔse menni tumi wɔ ɔmu so na okunu ɛna de ɔmu baeɛ nti yɛda ne durum a yɛkɔe ɛnneɛma ne ba a mema mpanimfoɔ no bi adi akyire no ɔmu duru hɔ obiara ni hɔ a ɔkyeaeɛ ɔmu nam m'anim nso na ɛkɔ obiara ankyea me ɛna ɔmu kɔtena ase nti maame baako a ne wɔwɔ mu ɔyɛ di kuro baapanyin saa da no a adeɛ kyee memenda a yɛyɛ ayie no a ɛna ɔyareeɛ nti ɔmu de nkan de ne kɔ ayaresa ɛwɔ kɔmfanɔkye ɛna ɔmu saa de ne kɔɔ sunyan san sɛ na ɔbɛn etunyan bɛn Kenyase sɛ bɛyɛ a n'abusuafoɔ bɛtumi akɔhwɛ no afei ɔma akɔ mema mpanimfoɔ no kɔ adwato a sɛ deɛ ɔmu yɛɛyɛ no ɛntwa yie ɔmu kɔ adwato wɔ twafoɔ hene ɛne mawerɛ hene hɔ ɛma ɔmu bae nti mawerɛ hene ne twafoɔ hene sɔre sɛ ɔmu ka asɛm na ɛma mpanimfoɔ no bu nkotodwe bɛyɛ sɛ ɔmu nsɔre ɔmu sɛ sɛ asɛm no mengye nto mu sɛ mede akye wɔ mu a ɛnyɛ adeɛ a ɔmu dɔ sɔre na nseɛ deɛ ɔmu nsɔre na mede biribiara akye wɔ mu na ɔmu sɔreeɛ Irachi me wadaroma akonyan sabi enka yadi enke nya mo bosa san se kokofuo eda akonya ne me baaye me bante ma me kapreta aya ne yire ene ne ma waya no ya me enche enti obia wode ote a one ne che sabi o se de medin kan kan yen senka emfumso bi mpo na maya
na me hwe ani mu se ka mamre kwan so me ba be frɛ me wo abusua panyin anim na wabɔ me kwa adu se we na ohema na me maame waye manti bisa de mete ya ne se me ba akɔbɔ paa me blocks a metwa mentioners aduma na me ye susu kakra matwo sika ibe abakra de sese minya enye saa na minya na yere ne me ya aka minya di matu mi susu e de etwa blocks se daachi ebe me ja pade na masifie me ba ko dwini nyina atwa bi ogodibu ya na wo masa akɔbɔ paa sese ba bia metini monta da roma o ma besifie amame ti ba bia me bate no na chi e na mete wall eni twa ye ntem kɔbɔ paa e ma wo mbetutu tuo na wo se me pe ba bi fa ti enwumira no ena me maame mu di me kosie ba bi ade achi ye na wo se me free Kenyase e ba Kumase be bo me mu atwa akakra me ba konso no e kwan no ba bia ye me ba hi fie wo no ani mu ho na ye fa kɔ kokuruma na obi frɛ me bra sɛ enipa bɛ 30 asa abɛka omo ba ye no ho obi a ditatuo enti no yanga baabi emfa menfa yanso ya ho kronkitwa ni mu no etimi fa wa kosi emem ma me bra de me kofa emem ebe pie goso na mbɛbɔ me mu adwa omo kofa me ba ene ne man kofa wo mu so mu mekume no omo kokra ba ho ekonya accident efiri na awukudedri mentini ankosan se me ko Kenyase a me nim die ebeto me akwasida mintimi nkobunsa me ngonya nso bo me ba ahimfie ho ti ekoye adin man se me ko Kenyase na se de misika aye no senka mafun panta busunya pani onfanto nanim na onfra me se na me maame aye no ma anti bisa ye mete ya ne se me ba ene abusunya ni bi na abusunya na de hye ni bi me ba ne yere akohihye di achi se omunya medom na wo ma wa kohye o machi no so ba ho emra mi be di akonya me ba so wo frɛ no sanko me di akonya no ono kwa wa se ne yere mpona ede ne ba o ka kire ne se odi a obewu ti woni da ni wura achia me se de ye wura ma akonya die aye sa ya akonya ntino ene tentan fidie sui o mu hwe ya o we na mo ha wa franto ma ye go we di na metu hima la ekon afa ya me mu ne de wonim se mu da ho etu o mu nya me dom na won sa fa akonya no e ma no meba ema ne chinyame egojinam eni abusua na ne yira kohye akire a o ma ye metom no akotwe kanse menye Kenyase hima ewa abra abusua panyin so no wonim hu bibia se watuma konya so okotwe kan ni bi adechi ya na o ma ne chinyame eko mem ani ahafo hodie FM stations e wogo nyina ekoye me ho announcement se na se menye ohima bio watuma de so iwa wadawo mi rachia me wadawo ma minim kwadu a ode bo me na ene ya akran bi ebiasi eye adehia na akwa me bayere akohye o machi no emra me ba e ba wodru ho a wo ba chia me asama wo ka kire ne se na nanchia na kra we ya wo mu ade we madante fo ni na Kenyase number 1 hema ene na na atwensu ya hema asama wo ka kire me no entimi ra chia me eya komu hene oba ni fie
asɛm a ɔbɛka yɛ ne sɛ meba de n'akyi agya no so ɔde n'akyi agya no bi asese ɔno nso ne man hene te meba Kenyase a mɛmɛkyia no wɔ ne fie na afei nso no traditional council menka ho sɛbi me nana panimfo ntimi mfrɛ me sɛ ɔmo ne me wɔ kasa bi ntimi mmara na wɔ mo mbisa me na menyia no ne mpanimfo mfa menya hwee si ekɔdwa kora na me ba daase deɛ kam nim sɛ wɔne wɔ hema adeɛ enka yɛyɛ baako yɛde makonya besi hɔ kora daase hini timi ka sɛ ɔmpene ɛmmea mfa makonya nsi hɔ me wɔ adansefoɔ Lura kyena me ti akonya mi die fiti mra mi bedi akonya besi nnɛ menya mi gye ada na ma atwa ne ho ahyia wokɔ ka we ya sei sɛ me kokra na me kasa me ba ho a me di akonya foforo na me nim hwee me ba ankyerɛ me bibia saa na me te bɛkɔ edi party na me kɔ na bɛkɔ ahene a wafrim na wakyerɛkyerɛ me ba na sɛ me kasa me ba ho a ne ma kasa ne ho a wo muti ho na yere kasa ɔte ho me nkwa me kasa me ba ho a waka kyerɛ me sɛ me nsɔre nyina ho enti ni bisa na bɛkɔ ahene a wafrim sɛ nana afei na ma ba foforo me pese me bisa sɛ ti sɛ me kasa me ba ho a ɛwɔ sɛ me sɔre gyina ho ana ɔse daabi ti me yɛ sɛ ne me ba na me kasa ne ho a me nsɔre san sɛ abmasunya mabisa ama mahu eno ɔse me mu no sɛ mekɔ na me ba ne yere ni hɔ a me kasa nko mekɔ na ne yere wɔ hɔ a me kasa nso nko obɛmu na me kae sɛ 2020 sɛbi me papa konya aka akwanhyia na me wɔ hɔ a ɔmo frɛ me na meyɛ sɛ ne meba ya me ba si die ntina man kan che na msi mintimi mfrɛ wo fon so e mo wa mane te se me ba wani mu e ma o ka kyerɛ me sɛ sa ko munyi ne ba o bɛka no ko o ka kyerɛ me sɛ e die na me pɛ wa ha ntimi tena ase ka kyerɛ ko munyi ne sɛ o ka kyerɛ me sɛ men sorry nko timi bie na me disum ana ne yiri hia ma no wa no se aden esu ni ntimi ntimi ankasa e ma ni ko bisa akyina me na kyia me timi wo fia na ne yere ba se osere me yesi ye bia me mfanche ti me bra kyia me enne abegina akyia me ni se madaburu ma yewura onhwe me kakra na me bre e wo Kenyase number 2 fanse me Iwa. Esuma. Ade na se ne kai na se bena me ya no achichi ni na. E ma se be de oga ye de ni se be jama. Ai nyama bro ga ye ni na so achichi ni na. Bro ye ni na. As be ya tisa. Eliza. Joe. Lucky Nazi. What is more pro kai? What is something Mama no na future wa meza bidase eze mi frame time you rather trans who did all of that to translate that you fra o de ya so na no bi tie na ya ba ta ni fra you ra na dawro ma ana wa fra music be prefer that go come on ana na mi adawro ma o ya ku
Yamini ni bẹ̀rù mi ti mi yẹ sáájú wo di àdájà sá mi sẹ́bi máa di ọ̀nà àjẹbí àtọ̀nàdúrà àti ìgbẹ̀ntìmẹ̀ mẹ̀tìmá mi gbogbo wọ̀ ẹ̀nà mẹ̀fẹ̀. So what about the charge you? Who knows that? What about the charge? Charge àwọn ọ̀nà ẹ̀rọ yìí àná àkyẹ́ àtẹ̀tẹ̀ àwọn ẹ̀dẹ̀ tiẹ̀ ẹ̀nìyẹ̀mọ̀ àwọn yẹ̀ ló kéde ase ẹ̀nà ọ̀sán tètè ní ìjọba kyẹ́ ewura. Mi nso di America ni sẹ saa adwuma no a wɔka sɛ mabɔ ne charge bi adi adwuma ɛnyɛ nokorɛ sɛ mabɔ ne charge biara ne wɔn na atwɔ krataa no ne wɔn na atwɔ krataa no. Atwɔ krataa sɛ wɔbɛtumi ahyɛ ne nsam ɛtɔ nsaase. Abes wo mu mpanyinfo ne mpanyinfo atam abes wo sɛbe ɛyɛ sika bi a ɛyɛ sɛbe ɛyɛ bi a ɛyɛ sika ɔda gyegyeɛ wɔkyerɛkyerɛ mu sɛ wo na ma ne tumi asase a ɔso sɛbe ɔntɔn nyina ɔna ma ne tumi sɛ ɔnyɛ na ɔma de oyere aso nte ɔkyerɛkyerɛ ne nyɛ ma wate ne nyinaa dada ne sɛ ɔkapa ho mate na deɛ ayɛ sɛ me ɛnyɛ nokura gya sɛ me mama no kwa sɛ asase sɛdeɛ yɛkan wɔntɔ nyinaa na mea wɔntɔ ma me dabi da meyɛ adeɛ ɛyɛ sɛ mayɛ bi da enti no deɛ meme sɛ nyanaa so bi sɛ dadaroma ɔbɔbɔ naa na saa asɛm no yi akɔrɔ ɛde charge ato me tiri ɔfa asɛm to so wɔn na wakyerɛ sɛ wɔtwa bi atu nadeɛ so wɔn na de charge sɛ saa nneɛma ho sɛ wɔyɛ nti no wɔtwa bi atu nadeɛ so atwa krataa na abɛsi krataa so dɛ ɔbɛyɛ yɛwura aso ate ɛna yɛwura aso so sɛ wɔsɛ saa deɛ a. That's all we did also. Someone you are class at it. You did also. Now, how does your cat out? That's a hundred toy. Class with your child, Kaya. Wow, did to be so one out there, 100 toy. You got my secretary ebedina ekai eno wasam enayeka because eno na yebisa ne kan na osi wono and the train ntimi hu foforo bi a kata foforo bi a aba ha e ka hansa strong na sisi a osi won tro krata bia na che krata no nipa bi na ye bia hye no ena me say sabe Otumfuo dia tiene se ya no ya ba ya no edwuma ya ena register akin kan semo ena no adina ho e kan se onu na ye krata enti yesu so no anu ti aya nfa se onu na ye krata ni ti ne ma sabi yo hobi ena ye enya se obi na heta aye ni obi a na ye ko ana ye ebi a kasa no na sabi want me anti-assembly for Casa, also Casa account.
abotre eti no ata abotre aso bi o ma o dia ka sabe o ma mama ka chicken kan data no me busa I was on a chocolate. You be up in free. But for the ampa, opening our account will be. And a chocolate, a put in it. And then that's a hene now say not good up. And the chubby command so we look at an over here. But if I come in and say, or we didn't a chocolate. And I come as a woman, I'm a no. What I must swatch it and sending in the my say, Yamano. Says, so be as a little bit so. The Jamano, no can say, and one more person about him was his Amano. And as the catch, I know, try. I kept the iron so too about the man de so. And they say, see you and all come as them. Also, chocolate. So, chocolate, I said, somebody for nobody was saying. Kata no no aja tubu wani musa say one na choye asabe ati kata no signature afa say esa na chase adoma nas ma koso no so wani sabe insoan tire wo ma ye kasa prim but you feel so satama ne kwa so say na ma wa boni a na mo fu aso ama no cho kata so otu na de so a e satama ne e say satama ne omona na sabe what's I say? What's not the park? I'm going to park. That's 7 I'm all. I'm going to go to die. That's what there's a job at the way around there. That's not enough to cover the man. Never go to park. That's a problem with the 2 and the acre. That's what I'm teaching. About when you are going to be who say, more than who could be at what we are. And try to be able to get home. Which I'm also saying, said the number of because of the day. You are not a book. That's also a book. Said on my Madame. Otumfuo adaroma Demet na wonja hase ni amakwan e mana na emfatumi insurance we ne de hye se ohima no wonu be hire wa ansana eja tumsa ampa oya hima na se bibia ba ne se kwadu a he na so de ko utwa dan tu no wie ampanifo mu nyina mo se aye pleso utwa dan tu no wie eme ko na nso radio so ba bia asana awuba ma ne se asa atwa kata ne se diri odoro me bu enya ma ne se o ma hi bi ne maame enya sam kwadu pra wo mu a o so le betu anim na ehwem obusa no se pono asana o makwa enya se unya kwan uye de obesu so ye bia asana wa pase ko de kata e ba be ka se tu odoro ma enya de be sa on chance e masade na ya so so assist kasa ni muso enkonya bi suti ni pie ba ase enkonya bi agogo ase so omo e ba dwom no omo nyina atete e bi a ba dwom ase ya no so ase be mo ase ni ka ni se ye be ni sa Jump. Go to the web. There was about 20 minutes.